amamra ne amane kwa so no osofu kofori twantwankoma na menemo adi ahie yi mpanisi nsuwa na ma osupon eye nsuo eyankwa asuo ofe na yabo na aba na asi amamra ne amane kwa so no se de bebe be ho se nsuo yankwa ne tutu nsuo ase no yaba ha be ya amamra ne amane menim ne kwa hwere si bibi asane ato aso pia sanetie se de kofori twantwankoma ekaye no nsuo yankwa enti ebesa Ghana fo nyina se mo amututu nsuo ase na mo se nsuo no ebesa se munyai de broni fra no gather them and sell aye na nan friend galamsey fo no madaroma mo hwe na munyai se de be ya nsuo ensei organ ha se bi empanyin se otwetwe ukunu be ma amane yakase a eda wa woto ho ana se bi eburu se bi okronto opusu du nsinsu a opusu ti enti se ye se nsuo a ye se ma ye ho ana ye ni ye nsuo ye ma ye ho pia ansa na ye beto aso no ma menkira wade esi nsuo eyankwa nsuo fe ye de horo ye num bi eno nti enye adebone sa kwa bi nsuo ye nyuru baba ma menhwe akoyi nti mpanese mensi bibi nchira se kato nete na na twantwankoma akata na wote ye ohunu de ma ohunu hwe wa ohunu de mpanese sabe mprabiasa obade to kasa kira be ma sabe ode atopa ene yina sanetie empanyisi obi ntintim kwafia se onkowe so na ba mpanese sabe mprabiasa na sabe maame pokuya adusi pokuya ohima papa bi owo Canada Toronto na na ebu ne bese nyanko mpesa kire bo mofo mpanti angoma podi takrafinti ma kwa tumasi a omoche no sanetie aye miame na kwa anhwere bofo kra na kra bro kunkum so chema mansan na nso a omambu bo made aye me kwa anhwere sebi se mani ntonwi entimi ankyere mase a na nyema bodju se nwi abebo mi fie hu da ro keke kwa anhwere se ju humina na me ba me maame oba ye okuru from otofufu o se bibi kire me se ba me se nkire wo pia o se sebi mpredo se dua mofra di ase agro omobo ano no ya na ne yini ewofie sanetie na wonim se anansi kokroko se ne ba ntekuma so bu mfumpa di osonson no obesi okwahye ntekirem se twowa anansi kokroko so onim ntekuma ba bia na so ntekuma kro ya so bu mfumpa di osonson no obesi petem se kinken emma mama no apiafo a anansi kokroko di ntekuma sa no samra ne se ne ba panyin ntekuma nti we mina na oje ho anaso ni bere sem na wo kenti wo di kwa ho na so be ba ko pin ene empene se me se wo se sabe mpreduasa o winti ka bonu akoda pinki so ka pesa wiase ye to ne preduai sanetie empanyin se bi eburu se bi ekronto se small se mampom se kotwa bia ye twa tenten preku na aba ne pede wa yansan soma ho yo Ghana fo e ba me di twa moto onye empene se pusu ne ma abofre bo tikwa eti se be botukwa anase be botikwa ne nsuo be boye ne a efiri ne be ye nsuo no ye de ne de ma nsuo a nsuo so be di ye ni